Efrititi oi. Amamrani amani agana mamrani amani asante mamamrani efrititi o. Efrititi oi. Efrititi oi. Anunti na odo sewa memenu abasi want nawa e mamamrani na mamrani efrititi o. Efrititi oi. Me kai muse so refi ukro mu hina benya wo yira bedwase amamrani amani efrititi amparo. Oyeko de shipreko dansa so berima Opoku Nyantekyi senior. Wawo no afia pem ahenkono aduonum mu. Na meto ne nsa frɛ no wo mfimpi no ene aduonum yensa ya emu. Nananom ade amane ne amamre agwakwan mu eja de shipreko dansa so yi ekwan. Yentie ne ho nsɛm kakra. Na oye nana amasa ya woye de shepreko ono so dansa so a wanya ne baabi kro wone owura JK Nyantekyi na ono so fi apegyafie mu ahemboboa no abakan very much ne suku ase ewo adabraka okotoa so ewo tema na ne secondary school no okọ no wo so menya eno nso obetoa so ewo Kumase Academy. Nane papa eye contractor wosisi adan ne santi owie school no ne je se wone ne papa bebom aye adwuma nti oye ne sa na ebre ekwa de mo no berima edina ne kiremu ewo America eho na okosua abefo computer yi eye fidentintan yi emu adesua ewo Empire Technical School ewo New York City. Anso wa osan etwa so ewo New York City wa ewo City College etwa na desua eso. Nyame ehira abrantie emanehia ne dofo eye nana ama asiedua efa. Nyame boa womo ema wohira womo ememu emiensa. Berima Opoku Nyantekyi Otumfou de shepreko enono. Yamon kontine na yankohwe senia na yie ho enhyehyeye no esi ekoye.
Asantehene Otumfou Osei tua bebio. Wode nani ekohwe ono ane de hye a woda empamoi okohwe nani achi ne senti yewra apie wasemu a oba na ye ho samankase asi ade apie di kan a na ekire se bibi ba yewra etwaso a wo ba ne senti yewra ne nananom eni bre ekwan so woko na wakwa akohwe ne de hye achi nti yewra apie afi na hemfie. Opoku ya maudamre fadue ene amane hono yewra kohwe ne de hye ene achi Efrititio amamrani amani agana amamrani amani asante mamamre ne efrititio anunti na odose wa memenu abase want na wa ema amamre nyira na amamre ne efrititio me kai muse so refi ukromo hina benya wira bedwase amamrani amani efrititio amparo.
Yɛhwɛ nsɛnkyerɛnne a yɛwura ɛyɛ yi a wadu ne de hyeɛ nkyɛn a wɔhwɛ n'ani akyi ato yɛwura ne abeseno ti amane a yɛwura ɛyɛ yi wɔde gya ne de hyeɛ ɛkwan. Ekoba ne sɛ a nananom mpanimfoɔ ma mpanimfoɔ ɛwɔ fie no wɔtena wɔn de hyeɛ no ɛmo no ɛho ɛne nti yɛwrɛwrɛ mo no amane kwan so wɔde nsa ɛto nsa yam ɛde akyea na de hyeɛ a ɔnwɛn ne de hyeɛ no. Efrititio amamrani amani agana amamrani amani asante mamamre nefrititio efrititio anunti na odo sewa memenu abase wontina wa ema amamre nyira na amamre nefrititio me kai muse so refi ukromo yina benya wo yira bedwase amamrani amani efrititio amparo.
wura eba abefa nedwa akɔhwɛ ne de hye ne achi awie oba betena se na nananom ene adɔfoɔ efiri akyikyi ene benkyeye aba bema no da kena ene yakɔ ekita etwe eye nananom atuntufoɔ ya wotumfoɔ etene saa na wɔmo na edi nachi eka ekyire nti yewra tena ase a amane kwan so wɔn so betena ase a
Wopeja etuo no e de kyerɛ no bo baako obia be peja ne tuo e de akyerɛ yewra ya wɔn nso so e kyerɛ nidi a wɔn de ema santeman ewra ɛno ɛna yɛne guso a yɛhwɛ no. Bafo bantama hene kumase konti ehene ebechia yewra na eba ne saa na amane bi wo ho a woye eye nananom eye bafo tade so aba ehene ena bafo ananta hene wo momienu ene asrafo a wo we no esanse tete wo no BBC enti ayensen na hwa besi na nyina nananom trimo entne wo mo se bafo bantma hene bechia obeja ne saa mande ne ho ne nyina akochia no ensi ne senti eba ne saa nananom mienu ade so aba ehene ene ananta hene wo mo mienu etwigina na wayi ne ho ne nyina wasate no me na na besie wasate no ahwese bibia hye no ho wakwa ne ntoma no wasabade abone na afiri ne nsikwa mo nyina e de asi ne bo sana wa mane kwan akochia yewra ti enno na ye ne guso a ye hwe no na owie a obesan ahwese wode ne niema ne nyina e be hyehye no na afi wagya ne kwan amanako na wo kosa na etuo na obore edi eja no kwan ti wo piefi yewranim a na bafo atundufo no so adane wo mo ho na mo so tuhia bafo anantahene ene bafo dade so aba ehene amane efe keke odofo yenka momwai na yensia yamane ene yamanre ebeboa yendachi
Bruce said, yeah, what was it? Back comfort. It's not my, you don't know. See the crew, I want to hear your car. But yeah, say you are so. Esan se amane wo hweyen toto na sente. Nananom de hye bi etose ya wo kwa wonhwe emane nkosamandeja. Ne senti adesiedie ya wodi ekogya won de hye no ekwan. Na okona okoto na nanom a edikan ya wanya amane bosu bi abode a kire won ne senti obesie no adesiedie enno ena ye negosu a ye hwe. Albe said be ma go come anko who can dress Osei be you could that way say you could want to help her the two of a poor the debo the petia the shentia there and on the flower do the joke to for the nurse Osei be you could that way so I call on the tuma who a poor the debo the petia the shentia there the sharp standard and a man in come up with some by so wow, I don't go monsa million do who just say Opoku kwano to for the mass by
I to want to my poor snap sada. I don't know what the ball. We see that the obligation what they now call neighbor. To for dance. I remember we said there. Nase kufia bri na Kenya say number 1 man here. So by ya taska million do snap sada. Ojo de kwa na na bro. To for dance. I don't say there no you for. On so fast the whole to be here kwa. You want 12 for a poor you want the ball. Obetia omusintia the snaps. Omustam pentu oru do ja over so pan no. For Tutu, but that's the thing. Don't talk. Yera henkwafoɔ na atie fi dwom a wɔwanam no front on from esan sɛ anibere aba eba ne sɛ ya nananom henkwafoɔ nyinaa de wɔn ho gyem ɛwanam no nananom so ti gyina ɛwanam no asa no bi na yɛ ne guso a yɛhwɛ
Minuanum de be a higher pa. Yanto Trinia, Saya to Trinia, de be a higher. Yeah, Mamra, or does I want me a bass and to Trinia, free some free titio. Mamra, Yanto Trinia, Saya to Trinia, de be a higher. Mamra Yanto Trinio, Namamra in a free titiwati. Or do monk my body, you know what the Amania Gamo, and the Amamra say, yeah, fantastic so. Amamra wa ya tokena da bia be ya mobo enu nti wodo se wa meme aba wose want na woda emi amamra nyira ai onya nkrupo twedi ampo abo amode amamra akwaje abasobode amamna fie wo Ghana yenu nti na Asantehene Otumfou se Tutu abebio wobo odo se wa abaso se omoni adwuma sana na mampo ene da sibre wo se bonsu wane na pamfo onso se omoni adwuma amamra ye nto ntwene ye kade amamra ye Jonsem, Adwa gospel ima na minka bi shemu na so amamre nti ena makoya agenda ambassador echesa amamre wo ya ye nto ntwene wate so mu ye na amamre ye gina opinti na amamre ye nto ntwene o amamre ye nto ntwene saya to ntwene da bia be ha ye ye amamre ye frititio ye so mu ye amamre ne frititi ampa ye amamre enwu hi apa Somo ye game one de be ye moba. Ye amamra ye tontwini. Anu ni ade kwa baby aye de nkuni marma ye. Ye odo se wa batampa. Ememe ni aba mami ye mawambo. Ye kwaso anye wadwuma wate. Onya nkopon twedi amfo wo sira wo be sira wo. Ye odo se wa bana.